We are my Mamunya, Moshia, Mosonfon and KUSI, or Bodo Men Sambram Panama Shiamui. Na MNJ say a fee, Yasan Shia Biwa. You did media watching the camera, you did bro, and KUSI media, and in a KUSI TV. So said ye any dano, and then so ye sense in Kunya. Na yedi akenkan samne dia bro na KUSI media na KUSI TV so and nti twebe me na yento akenkan no so yeda so wo nwoma watch ne din Asante Nkabom de edi kan eno emu and nti wodofo wo de ane se wo beben me se wo de wontimi a wobetimi akodwa so ukọ kumase amamere fi a wobenya bi wo ho no so anso na akọ ye manhia akotokofie a wobenya enwoma bi ato na wo so yeduru se ye sinkunya na akenkan se ya na wo so wodi akire na eno so watimi aboa ebeboa pa ama tete abakosem efa Asante ho no ama nso de bia bokoto dwema kire bi uduru baabi na ye bibusa wo a ama nso wo hunu de obetimi aka ene ti wodofo bomboden na etwebe me na menu nyina no ensi nkonya na yento akenkan eso na ansana ye beto akenkan no so no me ka wo se nwuma bia da woroma ene ne wase mu a ye de said me de bro memenda ene kwasia da bia na NK executive barbers omo eboa ye papa ene tutu ademo na fo ne kire ho ukọ obeboa wo se upese o yuti ema ho ye fe na de kodwa bobi ase a odofo fo ne kire ho do be yuti ama ho ye fe papa itire style bia upese o yi bia no ema ne mema nyina atibi yuti wo ho ema eye fe afi Adonko Bitters Limited omo so boa ye papa ene omo e de product dodo na abedwa so ye ne nyina na me kanfo de ama wo se bomode ne kodwa so na epebi e kire kwan ne beboa wo eye Adonko Bitters e wo ho o Adonko 123 Adonko Ataju Ginger Adonko Premium Energy Drink NFA eye Adonko Hand Sanitizer ni nyina no eye won product o de abedwa so be bi eton se bia no bowra ho na odofo onyomboa ema wonsa entimi enkabi wi yenkotie aboafo nkrata ne ba ye de akenkan sem no aba beto so Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mi busa say asante efri hen ebi mu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante ma so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabe ya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na anyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI media so na me de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwasia da bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye.
Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703-760-4979 or 0814-264-1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV. Yes, I am a munyana moshesia afi yen kwa ngumeri mwe na yenhwe dia ebesie. Sese de ye nyina yenimu ne se Asante amman ahodo ne nyina ba behia wadi nana se tutu aba be kire sanso en wadi okonfo anoche so aba be kire na ba bi eduro ene se de na nka agya Nkabom no nana obiri ye bo ahyase no ya wono no mu yi no so wasahene edi wa anim no saa pepepe ene ebi asese wo beje nana se tutu atumu ese owofa akonya ene wa betena so dia ene wono a meyi wasahene ana nanso dabi we de sese yankoba no sa sese de akoba nsia okonfo anoche dia tu wa anim no se omu nyina nkoye muada nkobuanda na obuada abosom no a beyi nipa esese udi wo enim so wasahene na wono ne beba be Asante hene a obedi Asante enimu so eko edura na chese wono na odi ahemfo ne nyina enimu nti sese de wode atoa ahemfo ne nyina enim ama wonyina ko wo mamu a wo kudi esa emu ada no na afi abosom no wayi nipa wo sefata se utimi edi ahemfo no nyina enim enti ye wo adeyo ye toso miensa ahwede a edi kan eno emu eho ena yedra yetoa yakenkan so edi efri na ifiada fo fiaso Asante ahemfo ene won ahema ehia ewukumase dwabrem odi okwan a obefa so ayi Asante hene eno ho enkomo ne hweze sade enkomo no esi ekoye kokofo hene na ekasa wose nananom afere mahunu sade kanfo no aba be hyen yemu asem a mehunu ye ewo muadadie ni mu no enya asemwa nanu a ade bechi erura no medahwa na biribi etese ebununtum ebe muntum me afi metese na jami ene egugoso kodoma kuma yeda wasese wayi ye free nkwaso mu akosede bia mema ye twa wodwan amawo mesre se masa wodwan no moja empopa wo man ebone afi midi pitiri ebona mampo hene so sorry ye no say eh menso meso daya eya se wodie ya pe medie mehunu na mani ampon ese wahye na kotade na okuta ne tuo na wo say wowuo mo enkwamo kotoko moma yenkonkoyenim kotoko moma yenkonkoyenim afi mi tibiribi etese wo se bo ehwa ene mani tete ehwa na dwabe hene so sorry ye ene wo se nana menso meso daya na anochi ehye ne batakari a akomo sine so na okwa ye ne denkyira ekono wotuhu no osintim jakari ahemfie edi tuo pam no wo fa ha no konfo de tuo sano ye na ntim jakari enhunu nia wonye ne ho ba bia wo befa no no wo konfo sano afi no wo fiti ase bobena na mampon ehene se wono ntim jakari bobena ona na dwabe hene se ahane no wo bobena se wonno ne ho se wo pene so obedi hene ekiri die me hunu ye se ntim jakari yi ne mpaboa ato agu se eno ne bema ne ho atoro afi na de nkyira mesu ne ho mmerewa abobɔ ntwuma esu ɛhɔ nkoda enso efrefra eye kuntunkunu ya wotutu abese no ɛhɔ mrantie de ohunu ya ne se watwa wɔn ho ɛko na maba wanso esu afi mani de te ɛhɔ na kokofo hine se mese adi aye no wɔte de nkyira wɔn mu na yenso ya mane nkrofo aso agya abekumase ha na bampo sene se obehu ehwa na dwabe hene se medie hwun kumi ase wosori han wose Asante adwene se ensio betene afri anafo akwatifi
wɔte hɔ ɛna nsuo atene afa anafoɔ akɔ atifi wana na naso nya sɛ me deɛ manso daeɛ bia ne sɛ nti mennie ne daasoɔ papa srɛ ɛna yɛsrɛ wɔ nyame ahwɛ sɛ bɛyɛ yi a akɔnkyere korɔ noa akɔnkyere no korɔ noa na mani enye ho efiri sɛ ebia na anokye ɛbɛyɛ yɛn sɛ ne nua kɔmfoɔ yaboa ɛbra yɛ ne dɔmafoɔ ɛkɔkɔ no ne nua ɛna wɔhyɛ nkɔm sɛ yɛbɛdi nkonim hwɛ deɛ awieyɛ ekosiyɛ sɛ yɛ nimu a anka yɛyɛ kom ɛma wɔsisi yɛn saa efiri sɛ ohia ɛdaadaa yɛn na no to yɛ na dwaben he enso so de yɛ no wɔ se na na anɔkye deɛ hu ohu yie wante na no asɛm wɔ esi dwaben no ɛna wɔ se na na so nya se dabi asɛm be ne si yɛ ɛna wɔ se hwɛ wɔ ba me nkyɛn ɛne me bɛtwetwe nkɔmɔ wɔwɔ hɔ a ɛna wɔbɔfoɔ bi ɛde asratoa bi brɛ no afei bra wɔ firi abɔnten ɛne wɔtua no di wɔ hu ya ne sɛ fra wayiri hɔ ɛwɔ na nana so nya sɛ yɛ deɛ ntwa masom ɛna dwaben se ne sɛ nana me se ɛsɛ wani amurum hɔ a na afa nipa bɛyɛ apem ɛhɔ a na wɔtua asratoa no ano ɛne wɔkɔto twene nkwanta baabie asɛm a wɔto atwene wɔka yɛ ne sɛ da ha ɛnɛ adan yɛsua bi eti ya wɔfrɛ no ɔfrɛ asuo no ɔda ɛhɔ na nana so nya sɛ na nipa a asuo fa wɔn no wɔyɛ wɔn deɛ bɛn ɛna wɔsɛ o wɔde bodua bobɔ wɔn ɛma wɔn nyane wahyɛ sɛ yɛne dɛnkyirafoɔ ɛkɔko a obedi adɔnten efiri sɛ akoraboɔ ntumi wɔn esan sɛ wasɔ owuo ahwɛ ɛhɔ na nana nso nya se saade a na yɛwɔ anidaasoɔ afei wɔn kɔmɔ no enya nsi ɛna wɔte sɛ anɔkye akɔma ba nti wɔne agonafoɔ agofoma ɛba dwabere mu hɔ ɛne ɛmi kan agofoma yi ɔbɔtwene to dwom ofiri hinie ɛne wɔbɔ obiri kɔmfoɔ ofiri akyɛmpem ɛne wɔbɔ ama bɛhwɛ ɛne na ɛnika na wɔn na bɛkɔ ahene ma ne musoɔ no sɛ nananom anɔkyea me yate sɛ esikadwa ɛde bɛsane afiri soro abɛsi wɔ hene a abosom no ɛne asamanfoɔ ɛbɛyi no sɛ onni yɛn soɔ no nanso na wɔno anɔkye nso sɛ wɔno ɛna asamanfoɔ ne abosom no ɛyi no a ɛbɛsi hen ɛna nana kokofo hene sɛ ebinom keka sɛ wɔse sɛ wɔno ɛna abosom no ɛne asamanfoɔ ɛbɛyi no a ɛbɛsi ne hema nanso ɛno nti ɛna wɔma wɔhene biara hema baayɛ meteyɛ na ɛyɛ mesere ebinom deɛ wɔbɔ wɔn nsere mu ka nsɛm o ɛhɔ na dwaben hene sɛ nana wodi sereɛ ɛno kyerɛ sɛ wɔno deɛ ne diberɛ ne sɛ bere biara wɔbɛbɔ ɔhene ko ho ban afiri musuo ne ɛsan mu afei ɛsɛ sɛ wɔhwɛ ɛma asante kɔ soɔ nti wɔno deɛ wɔdoma nkoma yi no sɛ ne kɔmfoɔ sɛ nti abosom no enyi no wɔte sɛ nnwom no abɛn wɔn nti obiara kɔtena ase ɛne ɛmekan na agofo mma yɛsɛ wɔwɔ nduro ɔkɔmfoɔ anɔkye kaa sɛ ɔwɔ nduro metaa nananom ɛsɛ mɛdi agorɔ nnɛ akyinyie nni mu ɔkɔmfoɔ anɔkye mekan sɛ ɔbɛnyɛ o ɛne mekan na agofo mma yi ɛdi agorɔ adwom wogya bibi mframa ɛyɛ aba mframa ɛhugya wogya bibi mframa ɛdeɛ na kyerɛ sɛ ɔkɔmfoɔ anɔkye kɔm ani bere so a na ɛnya asɛm ketewa afei ɔkɔmfoɔ anɔkye ɛna saa bere yi ɔbɔ
ne petepe dwamu obi nso edi anochi achi etu hyire egu ne so anoji edi bodua ekobobo edwa no afa nan nyina de kyerɛ so afia agofomba no ebre wone ase ema anochi tiem woto nani hwa wiem wode bodua no nso ehwɛ soro ne mekai wodumankoma brao bra edom ni nyina hwɛ wiem wo hunu sakraye afi wo jeso edom ne di yo anochi si brao bra yo odumankoma brao bra yo wotie mu din ehera so brao bra yo ne mekai no mu nyina di yo je okonfa anochi yo wa ena anochi so wodumankoma afi esumuduru hai babio akunya no esane ababesi na setutu na so agofoma ekatwene to dwom ema anoche esa edibodua prapra akunya no ho afi wodibodua kofa wahene bia ho a na wode abebo akunya no so mprensa agofoma to dwom brase otamasikadwa no edikosi esipim so wodibodua pra ho mprensa efiri ho no mokọ afi agofoma yi ne edom no nyina de o se ye o twedi ampon we ye da wase amio ye na ye ni o ene ya te dende atadwe ye ni ate dende atadwe fo wa ye ni ate dende wa ena na noche aji ho akom no etiko afi obade esikadwa no sie edware mu etem di na okasa de oka ye nie ose nananom ende wodomankoma ye na bosom ene ye nananom asamanfo ama asante sunsum asante ama nyina yefua ya yefra ya asante man wodomankoma ne ya bosom ene ya asamanfo ayina nansa etutu sa asante hene na netutu be so afremu eso a kira asante man ewa eneja na nansa etutu woso afremu ekire soro ede hwe sikaja so yo kan ye nie wodomankoma asante man abosom na nanama samanfo enne aye mo pe ese me ose etutu me so afremu edi asante man yanim me sere me ka se me de wo pe be so mo me de ahoden amode amame ebe bo sikadwa ho ban meka asante man yabomu na masom man no na nanom me sere ahoden me sere kokoduro me sere ho fama me sere wonuado me sere akwan ho san na nanom se manfa kokoduro ani wo man yanim se me yi ohufuo na manko anyi wo man yie se me animu no kore na me ye tanjafo se mamma santeman dadwene anye masem hia me to ede kwa na tumpan emma ne demrefa wa ena noche ofra hemfo no mu ubia besai se wonto esekadwatuo ananom amane de yentietia so enti momeda moadwene di enkyere sekadwa mampo hene ena odi kan sori ye oso afre mu na ose me mampo nkontonchi amani ampo nana ya wode akobo ejeme tata mesre nana no amani hunu me ka se me ntuo sekadwa kofituo se mechichire sa ekotie sekadwa meto ana mese mechichire esa ekotie sekadwa meto ne etumpan emma ne demrefa ahemfo ni nyina so ya wie afi anoche etutwa wahene bia bowere ede ni tirinwi eka ho ehye ede de eyo emoto o de moto ni bi efranku ede fa sekadwa no ho ekire se asanteman sunsum nyina no ehyemu o de aka no egu nsemu ema wahene bia ene ne hema ennom bi na de okomfa no cheka ye nie o se ye ni abosom a ye nyina ye nom ede akire se ye nto sikadwatuo ye be ko agye sikadwa ebere nyina mu o fra chame hene ema obegonsa na de achame hene eka ye nie o twedi ampon ensa asase ya ensa na nanama bosom ensa ayekofo nsamanfo ensa ni o
Abretufo nsamanfo ensa. Aduanafo nsamanfo ensa. Asonafo nsamanfo ensa. Ekonafo nsamanfo ensa. Asadie nsamanfo ensa. Agonafo nsamanfo ensa. Asachiri fo nsamanfo ensa ni o. Ene mua na munim ne enti a yehia ha. Mua na mode Nkabom asem baaye. Ena Asante ama nyina ka won ho abom ese yebeye koro ne yatumi ako apam yen atamfo. Muadawroma muasisa Nkabom esu ginaye. Wodoma nkoma mua na muama ye esikagya kofi. Se enye ye Asante man esunsum. Na Asante man ako atia tumi bia be pese ene esikagya be di asie. Nananom onuado no kore ene akokodro ena ehu hia yen. Momeka yen ho ni yempagya Asante man na daachi yetoa mo a yetoa mo ho a yenya akontapa bi ebua kyerɛ mo. Nananom nipa a wɔmpɛ Asante man bɛka wɔn ho abomu na emom wɔpɛ yen sɛ yɛde momagye nsa na momma wɔn konkon mo woso mmɔ wɔn so. Afi ahemfo yi enyina de mbo de kasa. Afi omesikadwa so de kosi eye ekonwafie so. Kokofo hene ekwa ha ne ntoma esotuo mu edi akire. Asante man fiti ase ebose de kotiri agi 3. Ye omaima sikadwa kofi ene okova nochi akom be ifiri soro esane ababisi na nanse tutu na so a sisi waje no atomu ese Asante hene ya obedi osa ana Asante man enimu enenti abaye ne gisem kase pa de ama Asante man ya isa Asante man ebo no enye asem ketua ye fasi hai yankopon ya adomu a ye besen ahia bio ni aba beto akenka ne so ni ahwe ni besi ewa kire sabre ya na na se tutu ena sikadwa kofia besi ne naso a sisi Asante man aba benya ni a wonsunsum hyemu a ene sikadwa kofia sisi enam okonfo anoche so Asante man ensaka wonyina sai edense akantam se wonto sikadwa tuo ede sa na tie ade a ede bio ena aka ede ma Asante man si obeyo ansana denchira ya osori a wode Asante wo epu no osiba masante ede na Asante beye ya obetimi de edi denchira so nkodim ede na Asante beye ya obetimi de edi doma so enkodim ne nyina no etoje se obehia me Nyankopon ya adom wana wotwe se ne yebesa behia bio ni aba behwe ye ebesie wonsomfo na nakusi obo adum mensa brampa na bedi dmedi ho kyina me makrao bye bye. Empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efri hen ebirim kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ebirim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene ka wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamose. Have you heard about NK Executive Barbers?
the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands. You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.